Amen. Right? Exactly. Yes. This is national. Original. Regional. Safano koso. This is a coffee candy. Fakan at the bag in the call. A champion or the Amaya, Nasafono Koso. The boy said, "You come out to say, Sakami could have to know what can be a 3 cities. The food I open Vidiato. A chance of Koso. Obama no Bomu. Aha. Yes. Who say ayo de? Bomu. Safano koso. Obi ti wani say. Ohwe ha no hu. The area no ekwa. Na o firi hon kwan no so. And who afa to be a as so de no koto. Akwa de yenu na me ha so. Yes. What firi asafo no koso no ekra wo kwa wo koso nti. Hey. It's out there for some. Yes. Yeah, I just some say no. No for some of you actually for who is sad you do. Yes. The chidim. Pani go by and young bread. That who china so, you don't feel any at all. Yes. Asafo no koso. Yes. Cannot be a chassis asafo no koso. I feel to buy. Amen. You need a children. Safano koso. Asafo no koso nti. Yabo adwa chede ya no model. Yes. Ya hwehwe se asafo no koso nti. Obebulo so. Ya beburo so. Amen. Ya beburo so. Amen. Obi aye bi ba ye bi ka ho na emmoro so. Amen. Onyamekania Yedimene Onyamekania Yedimene Wakwemwe Onyamekania Dianwa Nana Nyamekania Dianwa Onyamekania Yedimene Amen. Yanko. Yes. Yes. Okay. Hey. Yes. Yes, tea. I don't think they say they try to free Gidim no. Sir. Or Srano, yes. Say what you mean, Apa. Hi, one more come, Yatia, Yaquahin, the mother church, they will come back. Amen. Yes. Good. They will come back. Bomu, massive clap. Bomu. Wonderful. We can't make ourselves in your Bible. Let me tell you. Trust you who said no. And come on, move by. You can't say
asɛm bi na asɛm no amma ne sɛ deɛ ɛsɛ yɛka no papa mu bae asante ne kwaw yɛsɛ bɛka bom pani Abraham aha na ɔbɛwu dae ne ba a yɛfɛ Matthew ɔkɔyɛ nipa kɛseɛ wɔ SDM nanso ɔtena ase awu sɛ no ɛnwosra no Serrano. nti na wotumi nya hwee no wotumi mfiri mu nkɔ no Yes. ɔsɛ no ɔsra no ɛsra mo no ɛti mu mu Yes. ɛnsɛ sɛ obi kyerɛkyerɛ Cheremo. na ɔsra no ankasa kyerɛkyerɛ mo Amen. ɛno nti na wotumi Amen. kaakɔ yɛkyɛ Pa. nanso biribi ɛdada ho awotefoɔ som yi Ghana ha asɔre
bia ni ho Yes. Debbie. yo Yes. pen me se ba throw challenge amra Yes. Yes. ni mfa akyɛde a wɔde ama yɛn na yɛde yɛ nyankopɔn adwuma na yɛnhwɛ yɛmfa toto ho Hotel som no. ahotefoɔ so no Sa. asɔde a ɔbaa ne kuro wugya no a sɛ maame nsame yiri tuo yi ɛyɛ asam ka o na sɛ same firi mu a ɔma wiaseni biara mɛsrɛ ne life Debbie. na wɔkyim sɛ ɔbɛwɔ ano sɛ wobi nwɔ ano maame ka wonya bere wasa o nanso ɛnwo sra no Enti. ahotefoɔ som yɛ wo Yes. ti na wokyim akyɛde awurade de ama yɛn no bɛsɛ ɔsom biara ni hɔ ɛba no na meka sɛ maame nkata akyire no agu mu no ma nkata akyire no mu nyɛ duu Amen. na nkramofoɔ maa no asakra a wɔn bɛ kristo som mu no ɔno yɛde yɛatete ndada Ah. efiri tiri na ɔde asan fira ntoma sɛ wɔante wɔn ase wɔ kristo som yi ɛne ahotefoɔ som mu a wobɛhyia obi nkata akyire agu no ɔte sɛ ɔwɔ ntasuo Yeah. ɛta na pampam Sia. asɛ yɛ ne tan Oh. asɛ wɔn ti deɛ wɔyɛ ase Oh. asɛ yɛn kyerɛkyerɛ ne da asɛ wɔn nim deɛ wɔyɔ Bible so deɛ baabi a bi yɛ no 1 Corinthians chapter 14, verse number 12. waka hɔ second one Second. 2 Corinthians 13 verse 12. aha Momfa mfia no nkonkon kyerɛkyerɛ mo ho. second 13 Yes, 13 12 no. now wɔse na ɛdeɛ bɛn na motɔ osia 12 13 no. aha 2 Corinthians chapter 12 verse 13. you have to be smart Okay, master, thank you. ɔse Na ɛdeɛ mu na motɔ osina. eti sɛ yɛde to asafo a aka no ho a yɛde to kristo som no aka no ho a ɛdeɛ mu paa Ɛna na motɔ osi na. ahotefoɔ som sɛ gyidi yɛtɔ osia Ama manto asafo aka no. ama yɛanto asafo aka ɛdeɛ bɛyɛ ho nkyerɛ Adeɛ. ɛdeɛ bɛyɛ na aka adeɛ baako deɛ yɛ baako ama bɔ nsɛm nyina yɛ ho kwae Oh, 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 oh. ɔdɔ ne mpaapaa mu faafa no mfa me fa mate me ho meka no kora kyerɛ wo mɛhyɛ kristofoɔ no a yɛde kristo adiɛ no ɛnka yɛn no yɛnkɔ afɔbuo mu o Debbie. na yɛn nnwuma Yes. yɛn nnwuma nti yɛbɛgyina tɛmuom ne adebɔyɛfoɔ akɔgyina hɔ Ampa. monkyɛke wɔ biribia wɔ no mmerɛ yɛayɛ firi mmerɛ tenten abɛsi ha monyaa ne yɛnkasa nkyerɛ mo awurade nkaa yɛn Amen. afei nnipa bi baa bɛgye mpanimfoɔ meka ho bi ɛne ɛbrɛ te saa nkɔfoɔ Okay. asɔfo na bisa wɔ sɛ abufuo nyɛ nyankopɔn mu ade tenenee mo abai asɛm bɛɛ paa na ɛbɛsi ama wo sɛ woyɛ sɔfo yi na ate asɔre ya no abufuo bɛba no nkɔyi wakɔnnwa sɛ menkɔ asɔre no bio ɛdeɛ bɛɛ na ɛbɛsi wei ba sɛ o ɛnsi da wei ba ɛnsi da wei ba ɛnsi da nam sɛ okay sɛ woahwɛ no ama abufuo daadaa na wokɔ na yi wagye sɛ ɔbɛwo sɛ asɔfodie no ɔnka ho bio ɔsɛ yɛ sa sɛ okay ahotefoɔ som efiri kwaw asante ɛne dɔm a yɛhyia nyinaa deɛ yɛɛyɛ a evangelical baayɛ deɛ yɛɛyɛ a nkora bata baayɛ Yes. yesu kristo bɛsa atena se bio Sa. ɛyɛ asɛm hwehwɛ mu monka nkyerɛ wɔ ɛyɛ asɛm hwehwɛ mu ɛti wo ne ɔpani bi te sɛ ɔyɛ odiifoɔ sɛ ɔyɛ sɛmpakani sɛ ɔyɛ nyame dwumayɛni ɛnkasa pani no wokyɛɛ no to wo boase deɛ woaka ne ne nkasa na fa wo ho sɛ makɔkye masɔre mekɔ a asɛm no yɛnkaa yi anam saa Yes. ɛti nam sɛ ka kristofoɔ yi ntuanyina atemmu na hɔ kakra ne deɛ awurade nkaa yɛ Amen. awurade nkaa Amen. Amen. ɔma wo te aseɛ Amen.
Amen. I was here for some. Yes. And we'll find your fast for church. Amen. Matthew. Luke 30 verse 22. I said Matthew 8 verse 11. Asampano said you look at Faturoma. According to Luke chapter 13 verse number 22. What you say? Oponotiatiano etifia sem. Na onena munkroni ekurase ekyerɛkyerɛ no. Onenam enkroni enkuraka ene de so kele kurase a wo mistake. Eso ba bu like kurase. Onenam enkurowa no na wo ka Nyankopɔn asɛm no. Na ɔkyerɛkyerɛ no. Na wo kyerɛkyerɛ nipa no. Na onam so ekɔ Jerusalem. Na onam so kɔ Jerusalem. Ɛna obi se ne sɛ. Ɛna obi se ne sɛ. Awurade. Wɔn a wɔbɛgye wɔn yɛ kakra bi ana. Wɔn a wɔbɛgye wɔn yɛ kakra bi ana. Yes. Kakra bi ana. Yes. Amen. I'm number 4. Thank you. What's your number? I would have to say, one more bet you over your Kakrabia. Hey, Kakrabia now. If I don't do it, or hey, one more bet you over your Kakrabia now. No, not the Kobusa, I said, one more. Na okachire won se mom pre nhene oponotiatia no mu mom pre nhene oponotiatia no mu yes hey mom pre na mom nhene oponotiatia no mu ya wo yekuru mu anu emutu emu ni mirika tuwe tu mirika park no ho da ho ye nto ho nfa ho na wabo ho modi a wo huri ani ka sa na aka baako anasa ran baako na wo ko wie no ye de akomodi asa ho wo bo nse na wo krofo na tawo chi nyina kwakuka ho na wo twa kwakuka ho no nyina kwakuka ho wo se wa koma eche yes wo pre akobe akandie yes e pre no na asa ho na wate ho wo pre ana asa ho wate ho na wa wo ya konta ba ho and you pray no ano no e dia na wu ye e kwa ba na wonam so apese afei onko odi yi asafo no koso yeah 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 yeah
Amen. Asafo no kwaso no. Eti mo hwe ana mo to yie. Mo hwe de yie. Yes. Na nye dipa na ele wasam o. Eje yakopon. Ampa. Bibia ba kwa wiye. No kore. Ewom. Yesu ma na dipa ni ti asese ye ti we. Yes. No so basaka ya fresh. Ampa. Enti o ma wura ni ba jo mo ye kakra bi ana. Eti dum yensa ntemu aye aduonu nan no na oka kire won se mompene hye opono teatea no mu na mesemo se nipa bebre ba hwehwe mu ahyane na ontumi so wura wutifo sumuru mu a Ontumi. so wura wutifo sumuru a Ontumi. ani achade ya yakopon de ama ye no a Ontumi. Sa. yes Ontumi shi. akwa be na apesa ufaso akwa be na apesa ufaso Pa. yes ani die wom bibia kama That's right. yes Pa. yes sanity amen nentoaso na efiri bra efie wura no ebe sori na wato epunu ni mu
na obefiri ase agina chire na efiri ebra efie wura no besore no ato ni pu ehọ na mo befiri ase agina chire ehọ na awotrefo nipa ombejira atemu omu no ebe fire chire abisa se akase na ọmọ bopuru ni mu ase ne se owura hini yen na obebua mo se ana obeka chire wa mo se mo de because yemi ya rekesa na ka nekese ya hotelfo ho ni e ka ho na me pese obeka ho nti yes obeka chire wa mo se obebua won se mo de minnim de mu fire minnim be bia mu fire yes asabu yehu ani ma tim ho ba bi be asabu yehu ani chirika so yi asabu yehu ani fa fa asabu yehu awa papa mu ahudu yi yibi mi ba mi asabu ya kwesi ya ke ni wa asabu ana bi champion fo social media ni ye kuru ye mpani fo kuru jidi find a friend. Yes. Yes, baby. Hey. Allez. If you hey. Run
So quiet. Yes, sir. Where you are making me up. Yes. Quiet. I assassinate. Na ye uremua. Oh. Say. I know yes can say. Na mobaba punu ni mo ase ne se. Na mbaba punu mo ase se. Owura hini yen. Owura hini yen. Na hwe ma kini. Ama. Hello. Aha. Na obabu am se. No be ka kire se. Mo de. Mo de. Menim de mufre. Nim ba bia mufre. Ana mo be fra ase aka se. Aha. Ye didi ni anom wo pono so. Oh, awura de ye didi ni anom wo pono so. Na tresere wo ye monten so pen. Ba all miss. When you see ba so awura de didi. Sa. Ya chire ya monten so se de ye gina ha. Ya chire. Yes. Na obeka se. Mo de. Menim de mufre. Mufre no so. Mufre no so. Mo amoye de entini nyina. Mo amoye de entini. Yes. Okwa hihiya no. That's so far. Oh. The moon some ko. Ana kwa kese no so. The moon some ko. Santo aso. Asampa no se de Luka fa chiro ma yen. Etidu miensa. Etemu aye de onu nwatwe no. Eho na mo beso na matwe mo sese. Mo hunu Abraham. Mo behunu Abraham. Mo hunu Isaac. Mo behunu Isaac. Ene Jacob ne adifo ne mu nyina wo Nyankopɔn hiniam. Ene adifo ne Nyankopɔn adifo no. Omo nyina wo Nyankopɔn ahiniam. Na mo de. Apam mu afiri mu yi. Siase asa bon samde mahu se ya ayo bibi se ya ko bibi se ko hia akokwa ato na se wan fa wo san kan wo so no otimi kan ne no. Yes. Ya wo so ko hia no da ba da be tini ha I say so be si bia say ya me the true challenge so boa I say yes. Na our track here no so Yes. What you need no mo say no so. Eti. I say today. Today a cost speed pa. Na today no ayemono. Na na track na sisi ho. Say BBC na today ni be sia. Ani am try yesi. BBC try yesi. Kwasem. Na aya kwa say aya ko ye tim bofu akwa akire sua. Come on all stars. Samates. We kwa ma friend pa no di lechi. We kwa no di lechi. Say your that class here. E kwa mbe ni na so yi. Ahotefo duma di o. Ahotefo so. Ahotefo so duma di.
Na hwɛ etikafo bi wɔ hɔ a obedi kan 1914 kasi e kokoko e ko anniversary anameboa say e hwɛ date e ko anniversary ni be sabe ya ayadu fie say ya che 11 years ya di kai yes say na me wo nwa bi a won firi baayi mu yes say twa me twasa me ko fa wo mo na me de wo mo ba me nsura karabofo be ka wo karabofo ba ji ya die yi wọ́n ní wọ́n sum nyàmé a wọ́n ní wọ́n nam nyinaa wúrẹ́ nyàm sum no mu wọ́n bá yẹ 5 wọ́n mú tán fún àwọn ṣe ká yẹ wọ́n ní fàbọ̀ ma bọ̀ fọ́n ma tuntun bí mẹ́wàá ẹ̀yà kó kyerẹ́ nyàmé na laaso yẹ ti bọ̀ wọ́n pa yẹ ti di bọ́ọ̀mù wọ́n ṣe òkú mọ̀ yìí fún ẹ̀ ọ̀rọ̀ ní àtẹ̀kyẹ́ bọ́ọ̀mù ní adé ẹ̀hẹ́ nù àyè n'ahyẹ́ n'ataade kuwa ní òmùra náà ọba adàyà òkú nípa kọ̀ hẹ́ẹ̀mẹ̀ òkòtò bọ́ọ̀mù òkú nípa náà kọ̀ hẹ́ẹ̀mẹ̀. What Trade Center one guy? Premier, yes. Now, Opia walk can walk Ramoni. I have won the pa. Who the panning not pray. What Trade Center? Combine. No one of the Christo pass a Christo now. Or no, which you have found for young one. Now, it's high on the end of the last one. What's this one? Man, is a sense. Make chili pain now, I'm saying. Yes. I shall say. Beautiful. Mommy and Kachi. Mommy and Kachi. Or send me a tomb to carry you. One a tray yourself here. Yan Sayachi. Or Sayachi Danero. And Florade. Ah. Mommy and Kachi. Your Friapa. Mommy and Kachi.
aswa ye won osumi mu no a ye de pen kwagye no anya dwuma Amen. anya dwuma Amen. asafo yesra mo me apo se mi nsa me wa na mo mo program so mo hawo Yes. mo hawo tell ukuro ya ubu ire no ma ho akonta pras unipadua dia to so asori ma nyina bebere bo da mo ansa na omo ba ana ya ba ya da mo entin ko yi so omo wo so dem ho a ya wo so for dem say why dem will come everything down. Yes. It's because of more program one. Someone come home and to join a mom. I must have money. I hope baby I'm on them. Hey, when I'm with you, Kayo. When I am person, my cash is not a course of which. Then you compensate your cassette bonnet for. I out in a bedroom. And then I'm young fire, young fire sing. Yes, who pretty and sure one. And now who say cotton ball, and your cotton ball, cotton with it, and what ball. Cotton ball, the mover. And so, if I bear one, who would be a beer so the actual, a sorry man, when I'm a boy on one contract. Yes. I said, May, we are ready, yo. No, it was a Bible said, and cranty with our cranty with our. It's Yamu. Social media so cassa. I hope you may be a son of watching. And I'm in the Penibia or Dano. I sent to us a good then the Pebia Costaria can't send you be a panel. Yeah. Sooner, I want you for some. Sunday account. 24 for 1 day. Now, Matthew chapter 8 verse 11. verse 11. Yeah. Now, me simo say. After if you want one, let me go read my son. Let me go to Galatia 5:16. What's it? Me patch on Matthew chapter 8 verse 11. Now, me simo say. Who would be now or ye Australia? Now, when you give me call, yes, you just say the buyer and on the Sunday. Oh, sir. Nana, Australia, per se, yes, baby, if you. Yes, or cancer, and then yes, you catch it say. Me simo say. May catch it say. Any papi be flip for any atoyaba. Any papi, be flip for any atoyaba. Now, when Abraham ni Isaac ni Jacob, but did you also him? Now, on Isaac, ne Abraham. Only in Abushia, Abushia, we in the form of Israel, Yes. Almost in a year, did the Kai. Jacob, here can I say, only Jacob pocket woe. That can one or both for me calling Jay. Or help of one, will do a number four. Now, I'm not doing and I will year before. And I before I jam and I did a channel. But if you're this way, This way, Shame. above for Michelle Musubaya Modibasa, so that's a good one. Okay. Above for nobody, I have mentioned Gabriel. Above for Timothy for the Bishop Joko. Gabriel, I'm the Obama swap or a bunch of Pesira, of friend of Widi. All the no meaning and Thomas will be all. Now, both for me, see as I should have. I say, Joko, why, Yeran and Tana? What's a Shirame? I did actually put a million or Shirame. Or what for the head Joko for no which you know. So we see I did a chair. Hey, what for? I said, if you were to allow you to see church and not the channel. Yeah. Or what for the money and channel? Pa. I know strong, I say. Now I'm no car. Or you should have your money for. Car no, I feel like you go for number one. No, you see. The Nanti or what for? Would you dare say? Women are pretty, you know. Women are pretty, I'm some. Women are pretty or some of the two are yang and what they have to watch or say. Yes. One Abraham ni Isaac. Who said, only Abraham ni Isaac. Any Jacob abetine did ye. I bet you did ye. I was right in him. I was right in him. Now he knew man dear. Hey, Matthew. I had a camera with home. Now he near money dear. Obetu egu achirichiri. I want you for money dear. Obetu egu achirichiri. Ah. Yes. Almost of food. Almost food. There be that. Unuma. Yes.
akeka ensankeka afro krono ne niema ekoso obi sika bere me na me hye bi dia hebu to ahwe na me de ma wo ebeyira me na me ka basa so no obi nam nam pohunu asase ne ya masa no ka so de koto ho na de chi abra me ncha oboa ne nche hona sika ekotudufo ade chi no ofo se o enu ayi na si ye no be bi ho ye hye eso oboa Amen. Amen. Yes. That's also fun. Come Africa. Yes. Preach on. Amen. Amen. Osina hinnie mani die Obetu agu achirichiri. tena msika Kristo ni die munya fugu na unyuma. Amen. Pogalechi anamfasa mkono. Dabia. Now one now who is
Yes. Masa yenko. Galatia. Paul ngoma twa koma Galatifo. Etinum. Yuma edunsia. Osede. Etifi ansem. Honhom ani enipasu. Honhom ani nipasu. Ko. Na me se mo se. Na wo ka kira yen se. Mo nante honhom mu. Mo ma yen nante honhom mu. Na munni honam akono achi. Na mo ma yen ni honam akono achi. Amen. Amen. Ade ma e kwa so aye honam no Bible say enu ko sayi. Etu mo ma yen ni honam akono achi. Aya ni ma bebre. Make na wo ba ba. Na wo tie. Na wo ba ba. Na wo de to abrabon. Honam akono ni de. Hallelujah. Amen. Na honhom conduct ya honam. Ampa. Honhom conduct ya honam. Na honam conduct ya honhom no. Na honam no a yen ewo ye musa no esa tia honhom. Na anuoma mienu anhia. Yes. Kwa kese no kwa ketua. Yen ka mo mfanye bibia ba de yi. Light no ya no so no ansa na be so no positive and negative. Yes. A couple say wom na so. Esa mo so fa kwa ketua no esa fa kese no ade bobu a unyam so mo huna no da. Bible say Na nimienu anhia. Asia Na mo anye de mo akasa mo pe. na ya anye de ye pe. Ahotemfo so. Ya futu ani. O se ne ya anye de ye pe. Aye na wo ye de wo pe. So ya so futu. Aye na wo ye de wo pe. So you di futu. Odi futu ta say me fi asa ni asa futu. Yes. Hey. Yes na wu yo ne da so futu ja. Apa. Wako kwa ndo kacha wo se mo be kuna mane pa mo. Mo besu. Mo be su. Na mo twa adwo. Na mo twa de. Ni wiasefo de. Omani bachi. Nanso Omani gie no. omoni ji ya. Be don ore ho. Amen. Amen. Yes. Pa. Wose. Sanya ma mienu anhia. Na se honhom ade mo namoa. Munni emrase. Yimo edunkron. De efi onipasum ba. Na honam nnwuma no. Eda di pefe. Eda di pefe. Ane edamammo. Bosu na wakɔ so pɛɛ no anaasɛ wɔda so ekɔ no so pɛɛ no wafiri kristo no paul na wɔgye wa wade akɔma kristo no akɔbɔ dwaman ansa na deɛ ɔde wɔde bɛhu no na ɔno a ɔmfa nanso wonam no wode ne yɛ bibi wɔ kɛtɛ so Wadwene mu. awurade nka yɛ paa Amen. hey kɔ Efi. wɔdom kasa pɛɛ ahɔmfa na meka ha sɛ ɔte ase wɔnum kasa Dawa nchini wo mu. Ha. Ekura ho ese tu na se yania. Ye frɛ ni je Pa. Akwa ye frɛ ni Kofi Asake. Okay. Kofi Asake. Na onam ho na da ko no ma me hu se ekura tu na nantu ase ye ma me hu ni. Okay. Ɛna wo se Kofi Asake. Ekura tu ni na on ka ma me nua. Ɛna wo se na wo se na ekura no wo da he ni moto. Ekura se ni moto. Dabi. Una anam no ho ekura no. Eti pa che wo ye kɛn no. Ye kuro no. Mo me nua na na ni je bi. Amen. Awurade kae. Amen. Akohwie. Akohwie. Abosonsom. Aduto. Otan. Akayo. Ahoya. Abufuo. Abufuo. Apri. Na ye bifo esi aka na wote de kwase na wo ya safuba abufuo enye nya mu ante ne okwa kese no wo fa mu asana suma no etimi de ko Apri. Kunsum. Asafu ya wo kwatie yi ya wo se ba bi akoti asore no eho no asafu ba ne nsa eben
mpanimfoɔ ne wo tena so aka sɛ owura ɛno no onimpanin bi panin ne kuma ba ho si sɛ woboa ayɛ a mo nso mo nto mbu ase okay baawo sɛ empapaimu nitan ɔkwankɛseɛ mu adwuma no nitan ensaboro webiam sɛ dɛbrɛ monkafra wedeɛ monkafra nanso sɛ wote saa ɛkura ne wate asɛ yie na wurade wonim biribia kɔne nsi agobɔne ɛne deɛ tete saa ɛne deɛ ɛte ebi keka ho wankeka ne nyina kɔ yeinom na mebɔ m kokɔ sɛdeɛ mebɔ m kokɔ kane no sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa ɛnya onyankopɔn ahennie no onyankopɔn ahennie na sɛ ne bɛtumi atena se wɔ ahotefoɔ so no ama yɛtumi afa ɔkwan papa so no ɛnsɛm no kam yɛntie honhom aba yɛwɔ honhom aba honhom aba ne ɔdɔ anigyeɛ asomdwie abodwokyɛre ayamyɔ papayɔ gyidie ɔdwoɔ anida hɔ mmerɛ bia ne wɔatia yei no mo ahemfie mmra ɛnkyerɛ wei amammuo mu mmra ɛnkyerɛ wei ɛyɛ kristo na ɛde ato hɔ ɛti mu yɛnyɛ pɛ na bible sɛ yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛkyerɛ ɛwɔ nipa ni so na wieyɛ ɛyɛ owu akwan ɛmu sɛ mu ti di na hyɛ mu di na ɛdun ɛmmienu no awurade nhyira wo bibiaa amen na ɔkɔ so kyerɛ ɛkwan papa amen na yɛnu amabɔne obia ne mɔnya mu a memi ne mu nyinaa yɛnyakwa adom nti amen amen Wasua bawusem kasiya pa fama nana amponsem. Wow. No quaresum. Oh, bonsema wenyantra say you can do better than this. In fact, the message was very, very powerful one. Asian Sambay and Yebeka Chire ye papa. Uboni ani die kwan so. Obi wa ha wagye asenka ye dia. Wamra ye nchen na ye nkonkobo nasu. Obi wa ha wagye asemi edia. Sima ba akopɛ brai na ye mfa nko nsiom enkobo wasu. Obi a wagye asenka no edie. Wo de ogidi kra ye wasoro ya wo ba. Ye de wo be company nchen na yakako wasu fefe. Because of penny and penny nchen na ya boy yempa ye titriu. Abra metem safre zona Pastor Mark atabra koso na obobom paye amaye sabre mesle babia zona Pastor obiano omra asu yamame so penny ni penny oboni de kwanso yemo yempa ye titriu adelfo Hello. Hello. Bro. Hello.
Yeah.
Monsieur
Kemeso. Yeah, did you hear?
Ruba Jameso, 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 Everybody's here. Yes, we'll be moving.
district pastors so da nwa na maba sab the circuit pastors yire no bia wo ha bia ba bia empenimfo yi we to for one to us ya nukra David ya wa ya nwa nwa
Yes. Okay. Leader, Asafo, Asafano, we are district, Sekut, and a region. What a moment. Thank you. Want to ask Mame?
Jamra
Yes. Wait, you don't say perfect, sir. I fish your mono. Why what you say? Ube boa ama jumediano afanen to my pa afra. Everybody shout, Jameso, amen. Mr. Penny any more of penny say a honum and now my penny any more now my now I care what patiasi, you know, be answering you know. Ubon any day classes of penny on penny. A credit in a answering in a way. Be answering in a hole. Yes. Be answering in a hole. Obi to enjoy no one, sorry, I know what payment or AB and what you know from one call because you would have a from Sabre can be a Saba. Organizers and a monk or a monk baby. A man on concourse, why? You go so hard. And she would penny or more bazaar. And no quite dynamic as a region in Sinibia Yera Abaha. And the say Ashanti East and West. Baby Obiano. Me pese. Wo be ya de bi. Ma ye na emfro enu ye nyanko ponchen. Se wo wa ha. Ba wunzam kese pa fa sha urade ani monyam. Nice. Awaya de. Yesu Kristo. Wo say yeah. Da bi nipa wan mante Yesu Kristo wo say yeah bo mama yankai Yesu Yesu wo say aye afishi mu de adani akoye sekutu seba ese mateda sekutu obi antrance mame ebina ya du suai
Me betumi sa fra me ni aba ma city same. Woni bahina se bishop. Na amamaka me huni yensi fom. And no sempakani David Amponse mo preaching waka sembi. Osi jidi ni nkoswo. Na se wura se one branch. Esi asori dan atoka. Eni na region ya nyina yehia yi. Ede na wo so wo ye. Ede aboa region. Waka amen. Sabre city same. Woni ben na si bishop. Monfa microphone. Na yesi form. Na yama faria. Emfa embo adwumedie yi. Na enanso so aka afọdebọ no ana adwumedie no eho. Enti oshas no monfa boss ni sisi mu a monema patena chinyina. Obodi ade de kwanso panin se. Ahobrase de ani de ani bu amode ama no. Wosere obi amatrase. Na ofa ye dusuo yi. Ye nyina ye fa ye hihiem. Me de na fidi de ama me nua ba sisi same. Na yesi form. Na afei ya bejeje sika shamu nyina me da ase. Yeah. Adofo no mo bi enche nyame no nyam so hi na do e ho daada. Amen. Anyi so. Ami enche nyame no nyam so hi na do e ho daada. Amen no. O ka said that. Ya uni ani na ka jani se nsiu ye Yesu dinu mu. Yesu dinu mu. Ye die ni nkoso de eye. Yes. E bo mo wa no aje. Yes. Ya uni ani na ka jani se nsiu ye Yesu dinu mu. Yesu ya ta wa Yesu dinu mu. Ya ko ba ko nka ho. Ya uni ani nsiu ye Yesu dinu mu. Yesu ye wa Yesu dinu mu. Yes. Esra mo mo volume kakra. Mo mo volume kakra esra mo. Me yasom. Madawuma. Me yasomfo. Okay. Ana mo yasofo. Okay. Ti mu nyina wie nim na me mfrosoro. Akran na wo hye mra mampene. Edas. Kokote sofo. Mo de sofo. Ben na si bishop. Na obe nyina che. Amen. Afa yenko ni sei. Richi mienu ena yehia e wo Yesu dinu mu ka amen. Da bi mbesa me to nka ka amen. Amen. Mo ye nyina ni yedi dwuma no. Adwuma no nkoso ani ni yiedie. Yes. Na me beta. Ye ye ani ye nkoso no. Kwa afa kese gina ha. Ahado. Say ye be ubeyi bibie firi wo. Yes. E dia boa osuru nyankopon adwuma yi. Mante amen wo ba bia wo no. Amen. Say de mo ka amen ni kire se mo boa mo ho bon sam kese pa. Video ni si bon se fama ye register class anyame. Oshas no mo family ni mo na ye 3, mo so 6. Empany foi. Say afi so na wo kodo bura. Ye di gloves aba a ye baba for de mo fia de mre. Mo Oyo akufwe won fan grande. Yeah. Oh. Oyo akufwe won fan grande. Yeah. David Nyamie. Yeah. On fan grande. Oyo akufwe. Jire Nyamie akufwe won fan grande. Yeah. Oyo akufwe. On fa tu ode yo. Yeah. Dina ta mo se ni mo. Yeah. Daddy on fan grande. Okuma ya dabia zo fan granto. Yeah. Yenyami no. Yenyami no. Yeah. Jidi nyami. Yeah. On fan granto. Nyami. Oya kufa. Okuma kwa tu fozo afetu. Yeah. Oya kufa. Okuma batanda bia. Yeah. Okuma dwadifo. Yeah, on van grande. Oyo akufo. Yo nyami bi on van grande. Yeah. Oh, oyo akufo. Okumu bi awadinim. Yeah. Bi awadinim. Yeah. On van grande. Yesu dia. Oyo akufo. Ajadi on van grande. Yeah. Oyo akufo. Yesu on van grande. Yeah. Wakuma no mabirebia. Yeah. Ayakufa. Wangankanto. Ayakufa. Yeah. Onu oboya huba. Onu oboya huba. Yeah. Ayakufa. Nazo won fatu.
Oya mi oti mi adina Enfant grande Okuma ya Akufo Dabia wa kuma kwanjo Enyanka nyinaka Dabia wa wayanko Omi aduane Dabia wa mi atare Etu aprinti a de sofrano Onu de Enfant grande Adina zini Ajadia wa fatuo Eliya ya wiye Mose ya wiye Nyamedie Akufo Nyamedie Akufo Dini nyamedie Akufo Dini nyamedie Akufo Yemo Akufo Atayemo Akufo Manyontuomu Akufo Akufo Mobekra amuma mungo transi ewia no ma befa. Ni amon transi ewia no ma besa. Say the do ya so. Monye ma home. 1,000 cities. Opipi do 1,000 Ghana. Opipi do. Onyamia si abaso mi ene nwasi ho ajaso abashi anim onyam. Yesu Ora Yesu Ajama di ajamu. Yedi amia si abaso mi ene nwasi abaso abashi anim onyuma. Tinyamia Asosaya Abranunia Mama bonia wonte Onyamia abranunia Dibubuwa ni abuan mo tie yin odo imo a Wasi abazo mi ene nwasi ajaso bashi anim onyam Ebrade Abranunia Ebrade brania ubrania Wajime so meso anu nyamda Nakane wa ya chira mansan Tabla safu ani Ebrade Tinyamia Abranunia Abranunia onyamia Abranunia obiamowa Wasi abazo mi ene nwasi ho waso bashi anu onyama Tinyamia Abranunia Tabla safu ani Ebrade Abranunia Jimmy, Raddy Jimmy. It is a Brian one face, yes, I'm watching you. You have a woman to me, Nancy. Raddy, I mean, no, the phobia. Tell on any double by matching me. Raddy, I will bring you. Raddy, Sabra
Yeah,
ya obi maso awurade abrani ni o ase zubura nwa fi adu asa wo ya menya boni no ko ura yesu Beni
What
Aja meni abani asio. Amaga
na baba do no ma de beni aboni esia o ma boni awonto o yana na baba mo o di mo se na no o ma ga na baba do no na beni aboni esia yesu beni abonto esia ma boni Osmadu mi abantefe Osmadu ya obi maso Awurade abranini o Asiasu kure nwa fi aduasa wocho Ya menya boni no ifo Ura Yesu